abusiafo ye beda nyankopon ase se da otwe asan ko apro abeto yembiom laninga na memenda akwanyefo Sabbath school na feature semu empensempensemu saa kote mu nyina ye no usua yewu akiri no anidaso a ewo ho emaye na otwe mu no ye wo adusua etoso du miensa atifi asem no ose atemu nhyehyɛ no yetwe ho abasisia pre-advent judgment no and the millennial judgment no okay nya santi ase no ebemboa enti wo hwa kyerosem no mu a odi kan enam Daniel so ehye sa na be no bofo bi de wakogina Yesu ani no wahwa wo book no enye wu a wo so na yekobu na 10 yebeba mu nyina akwaba na afi yede nchianso nkronso free yangaje nkopa Yesu Kristo nchen edema mu nyinara yebeda mu ase se de biara danso mode mo fidie ede to hase ma yene mo ye adusua yebeda mu ase pa ye sansese nyemo a ye se adusua wi a ye ntimi nyankrofo ma ye nka enhye omo enti de biara da tra hase ana se da mu nyina ase mabegafo no so aye krado a omo bebebo ma ede se adusua mu pensempensemu ede abramo ye da asede ana ye de aseda pesi so ebe matre bi yan TV Ghana sanse omuna omuboaye ma ye de sa adusua yi pensempensemu ede abramo sa tre bi yan adwumakuo amafa nyankopon asem de ato omo so ade biara da omubo nyankopon asem de wuro wo mu TV so omuna so yasen ma ye de sa adwumadi ede abramo se wo mo bi apese ode bo atre bi na ye de number ebeto yemfoni nani kwasem ne se fa na kakra bi obetim di aboa omo no wonso watimi ade aboa mo na nam saye so ma onyankopon ahyiramo maboafo no aye krado omo ba beboa ma ede adesua no ede apramo na ansa na mede omo di achem no mienkotie enwommbra ye ba ede adesua no betom so Yeah.
koruntufo koyi ase nnwuma omode abrɛ yeho adom wa bigafo sonko ewo hase omo san beboa na edi sadisuan yi edi abrɛ mewo elder the graft yeboa ekame ho ewo hase elder yemo akaba great me ba manimu a mewo elder Kingsford dia boaman so enati emfimfin no elder yemo akaba ja great na fe me ba ne oti me nsani fe pe so a elder Hansen Asamwa enso ena etehi elder emo akaba nia me da munyina ase se ene nso musande odo abo odo mu se emfa adisua kunini se emfa mre yen atie for so wo hwe ene adisua na in fact etwa last week die no so last week no kwasam se na ye hwe sene bitimi atrase se Yesu Kristo adwene no sene yenso bitimi afaso na ya nya sa adwene bi hu sene chosam ne chese onyankopon asorofie enti ewose edi ye hunamani ye hunam no ewose edi ni na fe nso ye develop ye hu nso a ma enye spiritual side nkwa ye balance no hunhum munamu adwene mu ni nyina no ye mfa mbom sana Yesu Kristo enyini ye enti no ma ye nya ba akọ na ye mfa ba akonkwa emfa nye adwuma na hotwe mu de no ye ne ehu pa a ehu nso hia pa ye behwe atemu nhyehyɛ se final judgment no and as atemu na wiye no nhyehyɛ no krompo etisen because de bia yete se atemu beba uwa chino atemu eda ho ema ye behwe ehu asem se ne esitie ansa na ye behwe mu no katewani na memma the graft more empire emayin obrohunfo no odumfo nyame a obucherefo no ado edoson yeda wase se nanso bio wasa aboaboa ya no abo anim se emra mepense wasemi mu na wo nsem fua ne nsem pa hodo wom ede maye ne a ebesiesie ye ne yase wo ne anya nkwa ninti ya hia mu yi ye pa chew ma hon kronkron mbom emra ye mfimfin no meye kyerɛkyerɛfo ne de ona no so de be maye no waboa ya miatimi ede ye adwuma tenam na wo ba yenwani madom abodom so yeda wase bebre bedom ye so ado ye tie o ye ne dofo pa Kristo Yesu dimu amen yo ye hwe adusia etoso adumiensa no wose atemu nhyehyɛ na kwasem ne se agidifo se oyo obi attacking kan chosempa apam da ne apam foforo mu nyina de ba kwa profem chosem ne dana di pefe ye atemu eno nkwa de oka omfa na nso ana se omfa ema adwin mu ntanta oka straightforward se atemu ewo ho ema onipa edase ne je se atanchi e koso wo wiase nyina da ba ko na se dakro bi wo ho a eho atemu ebeba eno na ene na hotwe mu no ye ba behwe sania atemu nhyehyɛ no esitie ebeye sɛn na sɛn na ye nti ase nso a ene na abrabo ben na ɛwɔ sɛ yɛbɔ maboafo no ayɛ krado ɔmo ba bɛboa na afi ye de adusua yi mpense mu de abramo yenhwe yɛn ka abosɛm no ɛwɔ koruntofo nwoma etoso emienu etinum yimu edino yo muma yenti akenkasem na etwase ye nyina kopie Kristo atemu odwana nim ho na obiara nya de onam ne nipadua so ye no papa oboni o said ye oyeye no amen great me da say elder sene Paul chokoma Korinthofo no ye nyina na dakru bi ye be pie ewo Yesu Kristo atemu odwana nim na yenuma yedi no asase so ase obebu ya ten ho sene ye na pepepe obetimi adwane nanso esi udwane anyankopon don timi dwane mfiri na nimu da dakrubi atemu ebeba eda ho manyina no kwasem se ye ka atemu ene sene Revelation ene afi sene trose me ka atemu ho asem pa hwa meme na akwanhwefo pa na yetaka atemu sene esitie pa ho asentino ene ma tiefo no be crowd se ombetie na fe yetimi aka atemu sene nhyehyɛ ne sitie pa na ho ntiase no nso sene ɛwɔ se yenya enti mehya ase afiri ni se atemu a etwato no
eno ne de hin because ya ka atemu a say etwa se onipa wu prekope na ni wu achi no atemu da homan bible bo atemu bebre so yebeka atemu ahodo nhihye bebre ewo ahase mepese yedidi kan atemu ne di awie no anate etwa to no eno ne atemu oben that's onua Bismarck dedi kan yenhwe atemu ye kasa atemu a ye mu bebre no se ye ka atemu ho asamo a na ehu bi abehye ye mu se ye hwe wiase atemu a ye kasa ye bua obi atan a na se straight or co prison ba ye timi hu se wiase kura nso sa atemu obi duro ho a obi ho a ye se onifo ti gya no nti atemu wawie ye no anase the final judgment no there was a two sides. There's condemnation and there's liberation. Redemption nyame de maye no. Yenya ye di onyame achi a ya je ne nsem no na afi ye nante na moso no. A ni wuo no ya je atum se Kristo be wu e de je yen e de yen pataje e de maye ne ejidi ne ye nante e wonu mu a. Atemu no e be ye anigisam e maye. If se wo twen yen e de akoda nkwam. Nti atemu ewo awie na asa final judgment no those two sides condemnation and then the positive side na se hwe Matthew 25:31 to 46 a ne kanya onyankopon ka enwan ani mmerechi ho nsam wode toto ma atemu no se mre no awie mrem no enwan no a wo ye sitie ma no omo nante onyankopon asem so no mo tena treni mu no nyankopon be de ebeje wom ana mmerechire no so a omo ye de emfata wo nyame anim no omo beko oseyiye mu na temu no eda no nyesa amre no ana ye behwehwe onwuma mu anase onyankopon ebeka se we yesi that is the day or reward anase brof twimu ne ebeka se wakati sorry wakati no nyame de ma wo nti samre no se adesuano koso yebehunu se ehwehwemu atemu obi koso a onyankopon se atemu da no duru ho a eda no de yakatua no de maye nti samre ya yete ase a ye nante no e wo se yehwe ya na mo so yie na afi onyankopon asem ne nkyerɛkyerɛ no ye nante so if said ye ne ye action no ene be determine reward a yebenya e watemu da no amen. But John Professor opening say why a crowd one can queen my John chapter 5 21 okay to 29 to make kind intent John 5:21 to 29 yeah John 5:21 say na said ye agya no enya nyane awufo na ma oma won dan kwa no Sara ena oba no nso ma won a ope nkwa na agya no nso emu obiara ten na wodi atemu nyina ahye oba no nsa se won nyina ni oba no ni se de wodi agya no ni no de oni oba no ni no eni agya no a wosma no no eni 24 mereka kire mu nokore mu paara se de wotemasem na woje de wosma mi ni die no woda nkwa na wore ma atemu mu na watwam afiri wowom ekọ nkwam awieye no mereka kire mu nokore mu paara se don reba na anya dua awufo beti onyankopon ba no ne na won a woteye no ebenya nkwa amen amen enti say you can kind asemu ya the verse 29 no ka ho a 29 no so say na wafredi na wona waye papa no beko enkwa wusoriem na wona waye bone no beko atemu wusoriem amen enti the main point ye wa ha ne say ye ka say atemu a senia elder Kingsford kai no eya na ye mo ahyen if you say atemu obia dodo no a ekoko wie say ye bu obi aten a na akoye ne bone so na so this final judgment here dey eya atemu mienu Yesu kan tem bi odi ne mienu na gina ho wona otie ne ba no a wonya ankwa no omo ebekọ da nkwamu na wona wantie no no so a wanye ne a opɛ no
omo akoda seye mu ti se eba ye Christofo a ye Christo di no a ye bo atemmu so a ke se ye hrusie enigisem this final judgment ni ye se ne okan no the reward eno na the final reward no eba na ese ye ti ase se enipa mene wo nyina Christofo or say we are saved by grace. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. Or say na adom na ye de agye mo nkwa emfiri mu nnwuma mu na obi afa anhwahwa ne ho nyankopon adom a we are saved by grace. Isaiah 55:1. Or say adom adom keke na wo de agye ye. But we are also justified by faith. Gidie na wo de abu ye bem. Yo ye de adom na agye ye. Na ye de gidie na ye den abu ye bem. We are justified by faith, and Romans chapter 5 verse 1 also the gidie ebu yempem na mbom no eba atemmu mu a we are judged by the law. That's right. And by works. We are saved by grace. Ye the adom agi yen kwan free enwuma mu ye adom keke. Na mbom gidie a ye beji Kristo adie no na ode ne gidie no ama ye bimbuo. Na mbom ba ye atemmu no a ye enwuma na ode bebu ye aten. Ecclesiastes chapter 12 13 and 14 no. Or say 12 and 13 no. Asem ni nyina wie ye eni se suru Nyankopon na di ne mransem so. Na ne ye nyina ne ye eni onyame de beba atemmu papa oboni obebu aten. Sa na wo ba senia James eka kire na James chapter 2 verse 10 no and 12 to 12 no. Or say na odi onyame mra no eni bebu aten. Eti adofo say yete atemmu final judgment na se a eni say ebre bi ba no ma akoso the injustices ahodo akoso Kristo ni amanehunu awahunu ene wo hawa uka wasem kura obi nyinie ene amane obonsam de yafamu nyina no onyame nam atemmu etwato yi so be vindicate the righteous. Vindication of righteous ne say ye na ya ye trenefo wo Kristo mu no oba be mayen bimbuo na wona wantie onyame asem a ne ye beka bia na omugye ho kinye na omo ye ne omo pe no a omo ntie Yesu no or say they will also go into eternal damnation. Just say ebebu on aten. Enti final judgment no eye nigisem ma ye na ye gidie no. Great. Na eye awerehosem ma wona wonyinie. Na ni nyina so nam Yesu Kristo so na. Good. Madam wase papa madam wase agidi for se ne omo acheche mu no. Ohun se obeye nsohwe na wakọ animu a mubeye homework, mubeye quiz, mubeye mental na fa na awa no. Makwa akotena se no na ukwase ya na ede na konti afi ne ba bekọ homework ne quiz ne mental ambe ansa na final one we na ye be sa ba final one we so ba ye nkwohwe before final one we say no niema ben anase bibi be kokoso atemu ni bi wo ho ye kokoso ansa na eno na ye frɛ bibi maye anim atemu ye no ye frɛ no pre-advent judgment. Eno no ene trosem no etesen se Yesu maye na obebaye no atemu wi bedi kan aba ansana maye na ba eno no etesen atemu wi bedi kan aba efise ye hwe yasase sukura no a so bi yamfom so ne de kwase ne bia ne de ni duru ha na magistrate ana do tidwam na ka se mo fa nkoto afiase ndafu adu ana emfie dabi nemom odi kan hwehwe ne nsem no sɛdeɛ na woyɔɔyɛ na waba bɛbɔ wo nkuro na wahwehwem ade a woyɛɛyɛ no sɛ na yɛ mmra no nso ɛka fa ho enti wɔbɛhwehwɛ wei no nyinaa mu ebi ebeduru baabi no koraa no na kwadu na de to wo so no na nyɛ nokorɛ enti wɔ sɛ dabi mehwehwɛ ne nsem no no mede ne to afiase nyɛ yie nti fa ho kodi ni abo fitaa na yɛkɔ sɛ wɔhwehwɛm na odi fa ɔse dabi udi fɔ enti no yɛmfa nkɔnkɔtom enti no ansana yɛbɛnya ɔfa ahodi a na yɛde bɛkɔ akɔtom no gye sɛ yɛhwehwɛ wo nsɛm mu na no na Bible no ɛkyerɛ yɛn sɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna final judgment a wusa ho asɛm mpanimfo akyerɛ mu no ɛbɛdi kan ansana fana no akatua no reward no yensaka enti de okoda prison no ne reward no de onya ne ho fadi ye no
ne reward no enti papa ene boni ni nyina no e wo reward nanso ye bedi ka hwehwe asem enti wo hwe kyerɛ asem no mu a odi kan enam Daniel so e hye sankom ne to ho se emfie mpinu ahasa efi Daniel bre so no a ebebe wie 1844 no eduru saa bre no a efiri hwa besi se Kristo Yesu beba no eye bra ode hwehwe ye nsem enti san hwehwemu no enu ye friend said the pre-advent judgment just nhwehwemu atemuo enti free sabre ni nyina ye hwehwe ye nsem eno ne de ode saa abebuo no de emwa no gina ho ma ye no kyereye won se wose me hwehwe mu nsem no me hu se mo me dadagya no ma me hwɛ me eti munyina ha wenu mu nso no me dadagya no mu be fra me ntoma eti mu nso munyina ha so ense wahwehwɛ mu awie eti waka se mu amu ho nifa no mu mesen kɔ magya henie mu reward no no mu nso amu gina benkum no mu nkyekere won samfa nkɔ akyirikyiri esum kabi eno nso o mo reward no enti no eye nhwehwɛmu a enei ekosi se Kristo beba no ye hwehwɛ ye nsem ni ya krukyire e de ato se wuye we dipem ana we difo me da se pa elder me da se yes opening me da se ya mishra nti se wo hwɛ that concept no a say nipa bebre a Christopher bebre kra enye sa asementum nanso eye biblical ye Nyankopon no mu asem say Daniel Kaya no in Matthew chapter 25 emra na oka say odi nwanten ebegina nifa na odi mrechi egina benkum no enye mra obeba no na obia begina ho say the concept of immortality of the soul man fa we shame because I didn't quarter the concept of immortality of the soul no omo gitum say onipa wu an kra akọ baabi no omo kire yen in videos in skits ene no mama ye hunu say se wu ya na wo kra no na akogina baabi na obofo bi de wakogina Yesu anim na wahwa wo book no enye wu a wuso na yekobu na ten enti Yesu say na mra meba ne Yohane ho asem no o se na mekasa awufo obeteme ne enti nyes afre a wawuo no na wo kra akogina Yesu anim ama na bu aten enti the concept of investigative judgment ne mra a wote ase yi ne wo ye nyina enti no se ne ye biara a wo ye no edi sem se na hwe me ba ntem mikura maketua e de bre obiara senia ni nyumate eti that is onyankopon ko betimi atena soro adenti owo nwoma wo soro God is powerful Bible no in Isaiah chapter 40 no o se nsunoma e wo wie mu nyina woni momudin in Jeremiah and Isaiah o se o san nim ye 3 mi e wo ye 3 so yi oni mako enti adenti obehia nwoma eye yentira senia be ya na temwo be ye fair for us no ese senia asasi so atemwo tie no saa senia opanika ye no saa na osoro de ne tie enti o ma yen concept ni nso bi e wo Matthew chapter 22 verses 1 to 14 emra o say ohena bi ebo ayi se o ba beto pono na owie no kyerɛkyerɛ mu se saa ponto no ye ne last banquet anase na temuo no a obefa yakọ no but before ohene no bewura mu no odika ye investigation bi wo mo be akwa bi bewura mu a wanye atade no the righteousness of Christ wanye eti obetena mu bi na omohwehwe mu no before say obe pass the judgment no ohwehwe mu hu say ampa wa mi no say awe oba mu say eti ne bufu ye e ma ye kyekere no e ma no the punishment eti the investigative judgment no so say hu Revelation chapter 11 ne offer investigative judgment no ne din ya osan friend ye measurement in a this mu no o say he measured the church temple e just say ye na ye gu nyame asori fie no Peter say na atemu be den e be sha ase ye wu nyame fie eti o measure the measurement ne say when we measure in Revelation and the symbolic ne say ye kariu ahwe say wotwe ana wotwe onyuma medical aka say we are saved by grace Ephesians 2:8 to 10 we are justified by faith Romans 5:1 and we are judged by our works or by the law senior James ekano eti ne me ansa nyina akobom eti investigative judgment we ne ye emra ye tiase ya onyankopon ma yen akwanya de biara da se empo unwu ye ya o docket enclose ye no
se ubetimi etie onyame ne na me metimi etie ne ne na makwambo ne a ye nam so obeja aje me no metwe me ho abefa Kristo adwene a last week no odema ye no a ene na nkunimdie wo ho man ene gisam ne se ne all ye investigative judgment no ono ane ye lawyer sa ono ane ye nsofo ono ane ye judge no because Matthew 25 na ye kenkan ye no ene John ho no osi Yakopon Yesu si Yakopon de atemu ahye ne ba ne nsa sa enti se ne Daniel ka kire ye ne ye si nkonwa na ye sa ade no ansa na the final judgment no ba ti akwanfo ye gitum se ampa Onyankopon beba me ma yen final pronouncement as judgment say or the atemu etwato bebre yen na so nyamra Yesu be pie no na individually all be gina ho abu obi atemfiri Adam so abesi yen so waye obi ade tunya wu ya na ya close docket na se oba onimu nea ode akatua pa ebre no ene nea obeje akatua bone yete ase ye ni gisem se Yesu no a yaje no adie no He has saved us by grace, His grace. He has justified us by His righteousness. But ono anemra no so, ono se ya bra bono a ye bono, se ye bono according to senia na semotia, ene obebu ye mbem, no de yakunifa. That is the investigative judgment. Ye ka on, mesremu, ye ka se investigative judgment na I say Onyankopon ye inquisitive bi. I say Onyamete hona o investigate ya say akoyi waye bone I say o space be the hwe say that is not the meaning where the na ye dey have investigate by investigation ni nyina aye say Onyamete wa ma o choice no ne wodi be choose bia no obekire wo say our investigation kire yen say me ma choice say for Kristo na ne trene na nyo wo say wo mpe wo bebo wa wo bra wo choose say wo bebo wo bra the evidence is there for you to see and until na in the end no abonefo no kura ebeje o maketua in Revelation no mbeka say Nyankopon watemu ye den etene even the wicked will understand say nyame atemu etene that is why there is an investigative judgment pre-advent judgment edi Yesu Kristo emaye no enim ansana waba abemaye final judgment yo meda moase abusiafo ye hwe judgment ahodo ye dikan apone the twatwo no but ansana the twatwo no ebeba no ebibedi nanimu ansa ena mpenifo aboa achechire enum no yensa to aso ba ko sa ho na ye ka no mfirihia pem atemu eno so eyeden ya mepese mi opani be kan Thessalonians first Thessalonians 4:16 no yen kan 17 no na ye hwe kire no se de wo ka kire yen Kristo oba niema ebesisi okay no no be me yate sa mfiapem atemu no First Thessalonians 4:16 and 17 okay dia watchro honi 15 o say na ye die enam awurade asemu na ye ka kire mo se ye ne etete ase na ye reka akosi awurade bemu no rinsan wona awadeda no ho efri se awurade no ara do sebo obofo pani ne Onyankopon totro bento fresoro ebesane na Kristo mu awufo besore kane ansa no abefa ye ne etete ase na yakai ni wonyina mununkum se yenkohie awurade o iwiem na saa ne awurade betena da nti momfa nsem yi encheche mo honre amen we no kire yen Kristo ne maye tozumi no o se atenenefo a omote ase no ene omo awu no awufo no besore na atenenefo no wahia Kristo ewo wiem na wodo makọ osoro ahimam na say heaven no aye ka no mfiapem na mfiapem no mu no eho atemu obekọ hwehwemu ana say omo awu because odi atenenefo no kọ a enipa ni bibeka asase so omo anwu wo Kristo no the wicked no omo beka asase so to omo ka asase so no ebebusa say adenti no de omo amasoro obi enti omo so atemu no ebekọ na emom atenenefo no a omo kosoro no omo no be de omo be sa hwehwemu no ana say judgment no omo be biebie mu because you can 1 Corinthians 6:2 and 3 near the betoto Revelation 20:4-6 no a
Kristo share bo ana so nyame aka say New Jerusalem no ebeba asase so na sana ebeba asase so no awufu a wo awu ekọ condemnation no sa so ye ka judgment ye ka say wo two sides wo a ede wo kọ osayiye mu ene wo a wo kọ Kristo nchen akodi mfi apem na ye de wo ma ba asase sa adenti na binu aka asase so question beba eno hu dwumadie no atene nefo a wo ekọ soro no a wo no Onyankopɔn ete ho mfi apem no wo se ombe den wo na be di sa dwumadie no di sa empim mfi apem dwumadie no atene nefo benya chefa wo e wo sa dwumadie no ansa na New Jerusalem no aba na yankan 1 Corinthians 6 chapter 6 no 2 and 3 no say munnim se ahotefo na bebu wiase aten ana na se mo na mu bebu wiase aten a emfata mo se mu di nsem nketenkete ana munnim se ye bebu abofo aten na kampese asetena mu niema amen this ana se yahwe namre nti unya tama yankan Revelation 20 ni nyina but we ni yankan verse 4 okay 20 verse 4 ase na mihu ahenwa bi na woni otete so no wodi atemu ma wo na mihu woni a Yesu adanse na Onyankopɔn asemti otwitwa wontire no akra ne wona wankoto aboa no anani honi na wanye aginaye no ewo won moma ene won saso no na wonya nkwa bio na woni Kristo di ahene emfinhia apem amen na ko verse 12 oban edumi no verse 12 no so ekire yense na mihunu awufo nketwa ne akase se woginagina ahenwa nanim na wobuabu enwumam na wobu enwuma foforo bi eye nkwa nwumanum na wonam nsam a watwero no enwumanum no so bubu awufo ata sede wo nwumate amen nti ha no ekire pefe se mfi apem atemu no atene nefo a omonya chefa wa hininum no omo beden omo benya opportunity I evaluate the heavenly records. That's right. Nza say ya adisua bebra ya ye in the past no kire say am ye hu say entautal die bi ekoso samre ya wo bonsam akizo nyame say onye fe etoda bi aye sa busa sa ansem no yanya ya brabum adentina onyame boni ba garden of Eden kura no wankum Adam ni Eve sa ade kura no onyame ma boni ekoso ade kura no onyame ama asimasi ana obenti ewu ada na nyame saa nnoma ni nyina records no wo atene nefo enya chefa eko ahimanu mu a okay saa mre no saa dwumadie no because eno no watu din se mpimdu atemu ndi saa hwehwe mu atemu no mfia pem atemu ndi pre-advent judgment no and millennial judgment no so eno so okay enya saa antiase no ebeboaye Mame nye difference between the pre-advent and the millennial. You say you open the actual mono. Adofo quotation na oyi and say ubetimi a kreto na wankasa so esua. Difference e wo pre-advent judgment and the millennial judgment we say pre-advent judgment no. Answer na Yesu beba no de no. Yen ka ho bi. Nye ye ne ye beye. Atenefo anase nipa enka ho. Eguso na ye ne obeye no ne oye ne ye osoro Yesu ene na bofo na ansa Yesu beba but about the millennial judgment no a atrenefo ene beye yeso ye ka ho bi ti no sa time no na awufo no ma wo Yesu mu no obesore aba be count for no makosoro akodi mfi apem ehọ na millennial de ne she exactly that is millennial is a Greek word and a Latin word that millennium thousand okay it is that 1,000 years now Revelation 20 e ka ho asem say ye ni Kristo be di ahene mfi apem no enumu na 1 Corinthians 6 2 and 3 na ka say munnimu say mo na mu bebu abofo ene wiase nyina aten ti yen ehọ na opani asem o ka ye say ni enti a onyame obonsam ye bone wankum no
ne nti a Adam and Eve omo kwan omo koye ne nti a adom abo adom so abesi yemire so bone da so ho ne nyame adom nti da so ho no. These are all the reasons ye nyina ye behu bi. Jude chapter 1 verse 6 o say na abofo a wo mo antie onyame asem a omo tie atua no a omo gu chains mu no ana say chains ne kire say omo nyame e condemn omo no akosi saa atemu no mu saa atemu no ehefo a mene wo se yenya kwan ekosoro ho a yen na ye be pu saa for nothing. Enti the difference between the pre-advent judgment and say pre-advent judgment ne ye onyame abofo kronkron ne Yesu Kristo a wo mo asinkonwa after 1844 nkomhye no ewie ya owura kronkron bia no obu aten ewo atiasefo a yete ase ye nwuma ho eno ye na yebu sa aten no. But the millennial judgment ne ye mira wa befa ye na awufo ni nyina kan bom say na 1 Thessalonians 4 and 1 Corinthians 15 e ka kire say ediyen ekọ soro no ye godura yen na ye bebu abofo a wo muti atua hommone a wo muti nyame so atua ne obonsam no akasa no yen na ye bebu omoten e privilege kese ya da obebon before anti menti asem pese ti ade ya asipa na say sa millennial na say wicked for no da so ho yen condemn omo yen wi omo ye be omo sokora ye be okay ye mo omo wa asase ye be omo need the next stage. Okay, great. Eda bravo I say de yen medical krabi toa mpanimfo die so when say what the hyase ma wo Thessalonica de no enti no se wo wie nhwehwemu atemu yi a na Yesu ba ne ma ye toso mienu no a na je say hwemu atemu no wa wie. Okay, enti ne ma ye toso mienu oba Yesu ba be to atenenefo ne ewu atenenefo ne abonefo a ete ase and at the same time so atenenefo ne abonefo a wo mawu. Okay, enti ewu for two groups atiase for two groups sa eti Yesu ba ne ma ye toso mienu no a awufo no a eya atenenefo no ebe sori abeka atenenefo etiase no na abonefo na etiase no na nim hire no ekunkum akoka awufo a awuo ne ho. That's right. Eti oba no sa four groups no se oba na ababe ye two groups. Okay, Two groups ne say first group atiasefo atenenefo if say awufo na beka won. Second group no eye abonefo awu if say abonefo etiase no awu akoka won. Na what the atenenefo no ko eti wode won kwa Ode yen kwa fa ho kan won no ja me da se odi ani wa mutie ye nyina wode ye nyina kwa ya ye ti a wa ya me say be je wa ani mafiri so be firi me eti wode ye nyina kwa ena di sem ti aduonu nyimu enum ne se ensia ne se na ye ne ni bedi ahene emfinhia pem eno na mpanimfo akirikire eti sanfinhia pem na temo no mpanimfo akirikire no eno no sabre no na abonifo nyina wuwu eti wowu prenu second chance anyhow na obonsam ne na bofo nso no at the prison wasase so if the sabre no kania ni ho osrane ni ho enstrome ni ho ewiase nyina dan emepo bi agiri confusion esum kabi obonsam na bofo so nipa nso ni ho no wadada wo ese na adwuma ne so wadada nipa enti nipa ni ho a woni adwuma yo na esum kabi asase sunso ada emfinhia pem am obonsam na bofo eti chese group na be ye miensa ha ne se atrenefo wo soro omni Yesu mfia pem obonsam na bofo wasase so emfinhia pem abonefo awuwu edasase yam emfinhia pem eti sabre no na ahotefo ni Yesu ebu atan finhia pem no ewo soro. Great. Madam wase in fact adena it's na mwa cheche mu adidi so pa mama mfa the final two no mfa mbom na yemfa entraso atemu kunini no de ka say the executive judgment and afi owupre no mfa mbom na monkyere mu na afi atiefo ntiase. All right. Paul say you need this so yen san kai atiefo adwen fi bebia e free.
or the shall say free a tour final judgment final no but so we shall mainly no answer the final one no and no na you hear say ye tiasie you be o tiasie bia no before yesu beba no pray na before and advent na coming nti pray coming and before the coming of Christ no yeah ye tiasie nyina papa boniu ye nyina Yesu Kristo egu na temwo no so na ye biara senia Ecclesiastes kan no ye wodi woni padua ye biara no obebu ho aten oguso and the pre advent judgment and no nyankop Yesu Kristo ene na bofo na eye ye nka ho bi then se oba obefa yen kwa na abonefo nso ewu won anim hire a nti na the concept of rapture enye biblical if we say oba atenenefo obeko ewufu a ewu Kristo mu no be sori akọ na wona wote ase nso a wanye papa no so na anim hire bi kun won eti nipa nkasa de bi nkasa si so obonsam na pamfo nkwa na beka isum kabi mu mfi apem the millennial judgment yes ye bebu sa abofo no ene adebonyefo no aten atwom di then we come to what we call the executive judgment afei na obeyi ne judgment no a it is a final judgment no anyway or the ebema wona wentie no asem nti ye na ye yakatua dada no de ye atrenefo a yakosoro no ye de yakatua no ye nya dada nti mfie apem no akire no na obeye the executive judgment na eno nso na akire se oja bia ni ho sese ya ehye forever if you say obi wu na okoja mu forever ankasa executive judgment we nkahunya but afei na onyankopon owie after the 1,000 years no a obema abonefo ene obonsam ene na pamfo ehunu se me na mebo ade na the reason am ma mo mretententi over 6,000 years eko 7,000 yenim dodo ebedie ema amode ye nyam beye ni nyina akire se matem tenene anase matemu tene iti ma memra executive judgment ne so problem we have and say in the dark ages time no na enipa agidi se onyame timu eden on de oye very stern atemwo oye ya hwehwe wa yi mu se ubeye bone na wabu atensa sana na nipa hu nyame ena enemire mu nso ya turn the clock no say oh God is love emfa ho ne ne ubehye emfa ho ne ubedie emfa ho no da ubefitu so se odebesom emfa ho ne ne ubeye enu ani say magi Yesu edi eti Yakobon ye wodo say saa de no but both are wrong extremes. Yes. Onya mitri mu nye den se ne aya yehu no ena onye abashebone se ne aya yadwen ye yen no. He blends his love with his justice. Yeah. Or the tenene no na tem tenene no efra ne don. Enu nti na o ma Yesu bewuje yen. Eti Yesu owu ye no eye ne justice no a. Ena ne don no eye ye na nka ese ye fata owu a wo ye free yen so ama ye wu. Eti yen kenka 2 Peter 2. 2 Peter 2:46. Okay. Na se onyankopon ankora bofo a wo ye bone no. Na mum wodi esum kabi amachire wongu asamando amani hunu bunum se wonfa wonsie atemu a 2 na se wankora titi wiase no na emum no wa oyetene ne senkafo ne nipa ba son a woka ne ho no woje won na wodi nsu yiri be kata amumuyofo wiase no so eno na se odane Sodom ni Gomora nso na wode oseye ebu wonfo de wonye nhweso ma woni akire obeye amumuyode so we can kako wanimu a saa na o kire se saa na onyankopon awiye mire mu nso obebu aten it is okay onyankopon executive judgment no a he is executing the word na executive no kire se or the atemu etwato eba na saa atemu etwato we no eho na eternal no bemu a amanfo dwen se ukodagemu a forever no baby if we say see yekọ Jude enwoma no mu a Jude you know or say senya Sodom and Gomorrah o ma o eternal fire no a eternal fire Sodom and Gomorrah so na so nche but ni onyame be ye ne say obeyi bone afri ho ene bonsam ene abonefo nyina afri ho forever na executive judgment no okay. or the aketua etwatwo kra na eba
abre bone obonsam. The intention is bonsam ne bone. But when ya bone ama bonsam ama Kristo ho na wobeto aso kura bone mu ama saa atemu eye investigative ni ade ni nyina no abowo no wo ne obonsam behye na saa o hye nti na wo mayen Sodom and Gomorrah example and o mayen Noah example no say you will be dead forever. Say benefo betimi abo en second death no na fe yehwe owupre no na owupre no nso no eye bone na katua nkasa nyame edi tua bone no eka eno ne owu a etoso mienu na ofre ni wupre no kire se owu edikan se de yewue no eno eye na enti nya bone akatua na mom de etoso mienu no enti Yesu ye bone no obetua aka no enyi owu owe na mom ye owu etoso mienu no eno ni owu a owu no Calvary edi tua sa owu ne ka no eno ne akatua eye bone akatua na no eno wo kire se sa owu no eno ene nia ode be sei abonefo no eti wo hwa wan se na me kire millennium no me kire group miensa sa ahotefo no ni Yesu e wo soro di ahene obonsam na abofo wo asase susum kabiyi mu ena abonefo no nso wo asase yam enti mfia pem no wie dura 20 verse 5 no say mfia pem wie dura abonefo ni nyina bebenkwam 27 no nso kire se obonsam so obeyi no afri na fiase eti no wo mo boaboa wa no wie a na fe no wato ogya no a eye bone akatua no no de agu won so na wa hye won enti bra wo mo hye no se egya ne dem na hye a ye beka se ye da ehye wie a awie na dwuma ehye wie nso o ma hye da so ho ehye wie a awie no so won beda ne nso eti na che se forever and ever no abonefo obonsam ene na abofo owuo asamando bone ni duban ne nkaye ni nhwam ne pampan ni bibia no ahye forever and ever e mankaye mu bio efise nyame se wo yesa ofasa kwa we su se bone akwanya bia ma se ebesan ba ebio se de eba emre bi atwamu a yehuna mane nyame nhihye we no eye the fanaria bone mfa kwan bia so anase tokuro bia mu ensa mabio eninti ena onyankopon nankasa Yesu Kristo ja ne nyamisu ebewu sa ewu no enti eye forever and ever akatua watua bone hwa ne pampan ni tokuro ne pania no empie ba bia ebio if is a bone ayira forever and ever and ever and ever. Great. Not just say bibia ayira, not just say bibi foforo na ebeba eno ni osoro foforo ni Jerusalem in fact I know intuition next week edition or say all things new. Ya be kwa no to mamu mayen say eno ansa abusianfo say yem bread ntino ya de say adusua we no ebe twere ha say so that next week no send your ma doso bone ne obonsami yenhwe next week no so new things na oka no we nyina akona wiye no edien foforo na afi ebeba asasi so ase na afi ye de yehu ade asua ye de asore kotane nyina adusua nti da sende menyu hu mfrima ye nyina ye ne wonsa anye sa adusua na afi fa kotane mbra na wiye perfect what do wasamu yi na mefa bibi ntwem mesem kakra when say bra ye bre nyina no ene ni next week adusua no e ba no ye bre yi nyina Yesu ye ni so nyina etu de hwemfie bebre nyina wa ma mitie enhu ani da so enwrem bia sere mpanimfo ka se fa di ka ho adi anyina mu wa hwera de great and again say ne beti ase ne say ebra
eja bi wo baabi a ebeba ene baabi a yedi si ye no this is Malachi 4:1 onyame osi odi eja eba ebe hyese fon no na enka wonhini ana won ban eti e sabre no na adisem se na kurukronkron no eba obenya ne won biem aha na wode won akatua yitwato na no na ode owuo ene asamado ene obonsam enyina obeto omo ayden egu ejatade no no mo ahye if there is any fire anywhere sabre no na beba but see ye mo bi na da Revelation 21 yeah 20 aha 14 and 15 so ka mo bi na da say obi wu a odajebu sese ye hye na obonsam na ye bo oja no man no no onam sese ye na nete ya na da ben na wo kwa akoda sa eje no bra ahotefo no ebese yesen abasa so nyame be hye wo yo abusiafo yebeda munyina ase yemre no ayebre minimi se dasende no besan atwa yen edition katawani na mema Elder Kingsford inshira sukra emai osoro nyina wo yodo wayemie eni kabia opesa woji yenti abre nyina wuyi sansem yi edi kire yan me yehunu onhihye ya wo ma adasa efise onkwaje no eda ho ma yenyinara na mom si ebenya ope ahokeka ni aba ona ase ni obosha odi amaye no yasom na afi awie peye wo mu no amaye abrabo ayebo wona se wi ase aso wani ni enya chafa wo ahinim no ene no wada na di ede a kire ene dai eso se boaye amen emra ye dwendwen wo semi hu mi ma ensemi enye se nimdia Yesua na yedi egu ya adwen mu keke na mom intimi reflect on your lives intimi na adi na afi nsiesie ni afoforo ya busua ya adofo ya safoma na afi wadwuma odi ahye ensa se opesa oje afoforo nti yenko na yemfa onsam no nko no yemfa wodo no enko ne ye ne omkoche se de be ya emre no son na oba odi watemu na ba ye nyina benya chefa ibinya nkunimdie wo wadom so nti amen amen